All right, so Obed TV anɔpa yi yɛabɔ adaa mu ɛrebɛdaadaa nsɛm no ani ɛde ama wo nkakra na wɔso sɛnea anɔpa yi wobɛhu deɛ ɛkɔ ɛne deɛ ɛbɛ nyinaa wate aseɛ. Na asɛm wei maka akyerɛ mo dada sɛ Asante Kotoko ɛyɛ adeɛ a yɛfrɛ no Asante Kotoko technical director position na ababɛda hɔ no yɛbɛfa no sɛ for now coach Akwasi Appiah akɔpie mu wɔ Sudan nti akɔ ɛte sɛ opportunity no ababɛtɔ hɔ no mame ɛmfa nto w'anim sɛ madi kan aka akyerɛ wo dada sɛ saa position no for now mpanimfoɔ ɛnya shortlisti obiara wɔn ɛnya shortlisti obiara madi kan ate saa nsɛm no ho ɛde akyerɛ wo aka ho asɛm ɛde akyerɛ wo dada enti ɔn sɛ mempɛ sɛ mewura mu cause mahu sɛ amanfoɔ abɛbisa nnora videos na ase sɛ Osei Kuffour Abdulrazak wɔn sɛ mea na mebɛyɛ video na meka kyerɛ wo sɛ nipa a mesusu sɛ si yi baako no mebɔ Razak din mebɔ Lord Opokunti din mebɔ Bashir Hayford din nche bia Bashir Hayford kora bɛkasa sɛ ɔpɛ sɛ ogumi no mebɔ Professor Minta ɛna mebɔ Otia Kenten amanfoɔ so bɛtwerɛ comment na sɛ coach ɛfɛ Malik Jabel ɔmo nyinaa ɛyɛ ɔmo technical advisor ɛbɛboa so ate nkɔmɔ n'ase ɛna mesan ba bɛka sɛ daabi for now no mawura mu wɔ fikasie mawura mu wɔ mpanimfoɔ ɔmo ka bi ewom ɔmo nyɛ ɔmo anyi sɛ ɔmo fa obi a ɛdina ba as technical advisor me daadaa saa nsɛm no ma enti me de me nsɛ obi story ba me de abɛde ma wo ne sɛ me ni news biara sɛ Osei Kuffour ba and I'm in news Razak because adding someone to the IMC say no, it's not on the paper. And no, the kurame say ye do be ka IMC no who say be any paper no so. Say time so na omo be ka IMC no na se mensaka. I will definitely tell you say we na eba. Ti me wie IMC ne de no quick 2. And then mama nye tete se Obed no me mama be 10 wo me estimate mama be 10 2 opanyina ye frɛ no nana pinkra Akwasi Awu akontompo ni afari ne won ne IMC no wo mo sogu boys na no se eba ade a ye frɛ no Salaries wo mo ni size ni nyina na yɛsɛ Asante Kotoko players winning bonus ɛne ɔmo salary enkam ebi ni hɔ a akam a kyerɛ sɛ wɔn dada akyire a mmeranteɛ no ɛyɛ ɔmo de pa a kyerɛ sɛ mmeranteɛ no ani agye papapapa enti nka nations match yi sɛ nka ɔmo yɛ anka wɔm ɛdam nti obi ka kyerɛ wo sɛ mpanimfoɔ de ɔmo ka aduana match bonus Accra Lions bonus a ɛnyɛ no korɛ because it has been cleared together with salaries esefata se bomu etua nti fasa sika 723 na hu se mama boys no feel good ama bibia ekoyi mama fa third story emma but before that no don't forget to subscribe to the channel enra yedin sempi etudwa efa refereeing performance review. I was impressed with the comment. And my car said, me per comment ne ba and the shape show no, am I in comodino, etimico ye, but I na yin and Mr. Motie video in a on. Shana one coye, yes, and a kind of saying, and forward, the bands are win ya store in the moon tias ye, no se na kofa in same pia banama said. One tia dear nasi in Tiabas out to me the comment be eba. Now, Mamen fa we out too. Asante Kotoko NCC is expected so omo the statement beba after in sema Dr. Kwame Chika
it's expected say Asante Kotoko NCC ni decide say the statement beba aba eden abe pacho na statement mu no menya ne ntie say be condemn referee performance ne kakra say referee no wanya de ne mode mo we pa de yemfa mpusu man yemfa saman. So that is what then I'm also getting say Ahiana they will come up with a release to apologize, motivate their fans and get their attention ahead of Asante Kotoko match obebo against Bechem United on Betchum Adwensi so na omasa pacho kakra cause no as en semo a doctor Kwame Chie kan no eto makoma so pa ntine so mo so ba na omo ebe prepare chiri na ema adwobre oba because nkomodie bebre akoso between nations in penifo ne Kotoko a omo mpese ntokwa bi ebeba na be create rivalry nti eno so eye de oha me de emma ewo se Obed TV. Now coach Ogumani abre nti en mamemfa to edim say Asante Kotoko say omo eko camp on Sunday mrante na nko camp no eko training ana enya asem ketwa coach Ogu oma mrante no eko training nti omo nko camp no eko train na no pa because on pese omo be idle na nyame adum say Kotoko players no obia also Asante Kotoko players no nyina atifie baako enti na ese no an say coach no moro mo form mo be sen mo nko training mo nko training mo mpom kakra na yenko chapem say na by the time we mo kwa akobọ ball na ba no mo atifie no so no mo fitness na be kosoro na anko et say your mama chance say mo bebo amantimi amebo because you never know when you bebo punum say so bra na besi akan ne bintie no so story ba kwa me de mount boys na anko match day no mo so ekoye training no kwasi ada na sem kra na say me dada chiri edemount. Now Kotoko replica Jesse no da ben ene beba ejebo me dada chiri di ama na the stories no me di popo amopa me bra na me jai ejebo die mensa ka na yese by second week of November. So in the next 3 weeks, a maximum of 3 weeks. Na Jesse alande chese bases can say bags na ka hono wo de ebe tatuo mo slippers mo camp wear wo raincoat wo chese grade A Jesse. What's a story we catch that we say grade A Jesse say Asante Kotoko no one way or the other and you know mranti any shit because we are there in order to save the Kotoko season omo down there chiri edebra Asante Kotoko and the afena grade A Jesse na nkasa eba na afena replica Jesse na eno no hwa confirm no chedem na eno ye for the fans afena no so eba na he say no dem say can say it has been shipped eno eye de oha mensa can say no omawie production e de agu ship mu asoma na eba Ghana enti a maximum of 3 weeks there say bedru a minimum of 10 days, a minimum of 10 days. It's a 24th. Na say we shemwa na by the 2nd November hone kone there. As a center there neba. Into 10 to can say 21 days. As I say bedru na Asante Kotoko chita fotimi tobi. Nema bibia ekoye ntia no di free oba me de mamo efa Asante Kotoko replica Jesse ho nkomo no amukuala nkomo no eni Imoro Ibrahim nkomo no me ka kire mu se Monday na nka me de Imoro details ne beba but me twentwen so kakra because ese me boa no doso po nti mukuala to leave Asante Kotoko
justice play contract extension ene Imoro Ibrahim deɛ no na ɛsɛ nka ne nyinaa ka stories no ho a kamede be ma wo ene anɔpa yi deɛ no but me de ekɔ enumere na ma tonsu aguso me de afra Kotoko recovery no na ma ye ne pinso de amount ama wo so wahu deɛ ekɔ now me didi nkomo efa players no ho deɛ ntie bi start na nyom nyina na eba no I was told say medical advice bi koso on say baba ya de make say late fitness test bi na game no na nka George Infegi ebetimi started from the bench but na advice koso say Bernard Somwa recovery no issue kakra wo ho nti wo mu enya abotre Emma Bernard Somwa together with Fuseni Isahaku enti na watchu we a yebewura mu no yenyan starting week ni kura Kotoko against Bechem United the me picking is George Infegi likely say obetimi akọ bench yenyan wura mu kura no technical team no enye impressed with his performance and the fitness of Baba Yaya and Abranti FN Peter Bernard Somwano say week win say Amranti ni be gina ye together at the same time Fuseni Sahaku so no omo expect say friendly game likely so me born this week no was a Kotoko born midweek be on friendly game no say boy need to me born na why I'm complaining na medical team ni okay Augustine Japan eti ekeka ewo Asante Kotoko adakwaja ache nkomo no so no maka chem se so Obed TV credibility no osoro nti am pese mi wura mu na menya story ni ye nsa no mababeka se na mebeka jam se asesa wo na de bia na mde foforo ba nti ne nyina no moro justice blame kuala eni adakwaja ache de no from now to 6 p.m. Shomenim say me da chire di amamo. Ma memfa munsia e wo se Obed TV. Bye bye.